Amaima yadamo se amamuache Sompa TV suni anopa no nsiabrem kase no ena yatna se ayede esumu ensem no ebetwa ne ho de afa asante mantem Sompa 93.1 FM Romantem ne afmantem 48 de free eyesunya ne Sompa 98.9 ena brapo ye mantem fo nyina so edru aboboa no a na Sompa 90.7 ye no so ewo nkranza Ensemo eba no de ebedi mo tintimani bi eni se waye campaign for the date ya babeto dwa se edru ho obehwe na ensohwetwe ya SSC ya na se wasif wo mkotwe ye no wo mu a wososo mo no watimi eje won die mu de ama wo no sansura mapenye Rajon Draman Mahama ahwe ama soafo afofrofo bese dunso waso afremu enso edinsi akantam ya ensama hodo bi etechre no ni nyina da obete na wode wani kiremo ewo eyedom kuma no afa won ba no dani enso de sobo bi ebo special committee awapa wo musa wonhwe basabasa ya nanu ada etodwa ewo mrahye bedwam no won fam hwehwemu no enhye so no panyin no eya de a wono so akasa de afa ho na yebekọ nsem foforo na yawremu anachese pusiga mrahye bedwani enso akasa ne adanse a wowo de ohun ye ewo nanu ya wade twemu na de na ekoso a enam so basabasa yeda ne ho adi ewo eyemrahye bedwam no wono so de nanu de sema kwoto committee no anim na women organizer ya wono so ewo ejoso abato mpesua so asantemantam ano wono so edidwumaso bi sebe ya ebetimi aboa amanyoko na busia ensemi pika ho bi ena ene anope the sciatica expert one first clinic wono maso yasene ya yede esom wo wadaroma osienka ncho se Europe na wokoye na wasa to moko South Africa wasa ba Ghana hanom wasa kwobie mu enu nti no giabai 0244915116 ne book appointment se CA na Sompa TV mpanyimfo se bia na u TV no wunya na nsenkofo complaini ena Sompa TV ate kompacho ye adwuma NCF ade adwuma de bi na edensesemu kakra bente no rescan u TV no obenya Sompa na watimi ahwe na wanya aketua pa saaso na Sompa TV ne Sompa FM panyimfo SMFA ento yahwefo ne yadofo nyina nim se ye ba bebo ye ketemu de awram wo ahwa ene ne mpotem ho ena ye kwa akodi yedwuma na nase yekoto yedwumedie so ewo ho nti ye free suame akwa ahwa nti Sompa dada no a ye nemo a ena ebo abusia yenhwe na yengibre ne adaje na yentie ensem ne mu nkyeremu ansa na no ka ye ho Facebook no so Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube Sompa TV abefo online so www.sompaonline.com na keken kansem no etie bi ede afri ho mo kenka fa no pay me ohene ire ma me ekua yeboa esiama bronya obetimi afra mabrewati amadaoma yentie ensem ne mu nkyeremu en 2024 wasi woma womu ewie entoaso suku no won so hwetwere no na ehun sinsuaso no aba betodwa amebinum kura akogege won mo ede na nipa dodo na no won de entimi ameka won se ne nyina da ene se waye campaignfo kiremu a wonom da yesu ni ban bi edi wabra na wonom atwe nsohwe no ma po kronkron ena etodwa ho bi di mobile phone tetefon ibi ena ewura ma ne abefo kwan ye fa so ehu ade ententem ni enu ane se wo bo Google what is science anu abodi ahye ho na wa kire se bi won so mo de nkrata ena ewura mu obi won so kwampa na obi tie kire ena ene wode ade ahye na so behu ane se woka ayi question ne kire na anu ono so ma no answer no neno na awofo enso ani bre ya kire se ne ane mekono wono menti ase ma waye kefo ema wo mane dache no wontimi antimi emfa nwura topre eno nam sayo so nti wone mpanyimfo no kodi ahia ama waye cancer mpanyimfo no ahye se wo mu ye nhwehwemu nanso Yera John Kapi wono ene panyi kwanchefo ya wone amanse dinkita ho edema West African Examination Council no wode atodwa senya be ya adomu a February anase ogefo bosoma yewomi no ne da etwa 28 of February no enna obejai ensohwetwere no a hu sinsuaso no wo so mu e wo soro no wo kire se wanso ahwehwemu no ekwa awieye
wohu sampadampada wonom boapo no wose asotwe mu odin pa na wode emma won Yewura John Kapi ensem. Santos no say womo schools ni bi at the WAEC akọ say yede yensa atom results so na ampanso court say yen release results no ma omo but WAEC also appeal for stay of execution until right now no you apply for stay of execution pending appeal. All right, now yegusu ayeye nhwemu nti nkola na womo ehu abekam no so ne omo egusu a edi nkitan nti se ebeya after interaction no ye be release womo results no ama monti by February 28th 2025 there na yenim se there was ye no nyina ayama obia enya results enia Abusiani wakasa ye wone amansa dinkita ho edema WAEC dwumako no Yewura John Kapi ene ni din Yewura ensefu from na ye kwama mpanyin Yewura John Dramani Mahama His Excellency wono so akache panyin ekire se aboa no ntakra no na ema ne ho yefe ba akofo wele dro ya na egu wode hye nsonko a enante ntini bre ya Ghana fo ya na dom na twede ampa basa ya dom de hotem no kuma chi nso no aso ni mu na wade ne ho afofia mu abema Ghana mampanyin no adwuma no kwantimi enyo eno nam sayo so ntini wonso ni nipa de a na asoafo ahodo ya odidi se betimi aboa ne dwumede ama ne bosha ahodo ne botaye ne tinimupo ya wowo edema Ghana man na timi abamu no washa ase maako abobɔ wondin na ye kase dodo no ano na wabɔ wondin amamra hyebadwafo na doso wonom wo vetting committee nanimu a wonom asaje wo matom anei wonom abɛyɛ asoafo na afofofo bɛse dunso na eye mampanyin wahwɛ ama wonom so watimi aso afremu esuan ekyerese nso mo awiemo odin sie kantam wi abo enyinam so esanum so oguso se Ghana fo ehiade eno bɛyɛ wo ehiade wani so ade hunu bɛyɛ wani so ade hunu na ne nyina no kɔwie so man ni mpagya ne nkyekireye ya nyina da ya ne hwɛ kwan se ensa bɛka woni ye yom no eno na wonom kyerɛ so bɛhwɛ ama no awie mudro na mpanyimfo dunso yi ɛyɛ ade a Yewura Okudzeto Abrakwa Northern Hyebadwani na kyɛsɛ wono so edi mu atintim on na ɛbɛyɛ so afɔ ya ama no ne ho nsɛm ye ne wo mu nkita hodie ne nyina da ɛbɛda na bɛm sa so ɛna Yewura Kwabramenta akandon so eba behwe apomoden aso ye ho afa krampo no wodwa ne kire mu wo Samuel Yewura ye ono so ye friend Samuel na te Georgia wono so behwe so afo ye obehwe nkitahudi abefo kwan ye fa so didi dwuma ende ensesemu ba so na wo mu nyina dabra na mampanyin ehwe ama wonom esoye no ye nkotie esoye no senia esito odwa faye will be serving as regional ministers. Remember that the people in your regions look up to you to deliver on the promises made during the last campaign in which you played active roles. How you conduct yourselves will either reflect positively or negatively on this government, and I expect that you will dig deep into your reserves to meet the expectations of our people. In addition, I've just sworn in 9 sector ministers whose performance will be key to the success of this government and the rapid development of our country. The Honorable Kwabna Minta Akando goes to the Ministry of Health. It will be your duty to supervise a health sector that is plagued by numerous complex challenges with regards to personnel and health facilities. Abusia ni ayate nenkan ayamampanyin Yewura John Dramani Mahama na futo ya wade ekoma na soafo ya waje wono matomu ama wesan no ebi de edi muntintiman no ene se ene ya ensa de ene etranton ahomaso honhom dwe ene kankan ne yoye bi no wonyina kwa enfenfiri wonom so ni won bam wabra
wode dwumadie ye nte se ede aso a wonom no na bia mo so korampo no wo kyerɛ sɛ pɛsɛ menkuminya ɛyɛ ade ɛtɔ da bia ekuma soafo ne pa won dwumadie nte no won hwɛ na no nso no wontimi entwe won ho emfiri ɔyɛ ne sa eno na betimi aboa ama watimi adi dwumaso ede aboa Ghana yenkankro ene yempuntuo na mapanyi amana no ampem wada efoto no wato aso de kwama wonom sɛ won hwɛ ene nyase wabɛyɛ asoafo ewo kwa akwantuo bia kɔde dwumaso de ama ɔman no a na ene ekɔfra dupre ya na sɛ dupre ibia wose me first class wose dabi eba sa Ghana sikasem ena yebese no ama ye ho nso akwa hunyehiam. Minister for Transport, you are charged with the task of building on past progress in the transport sector to guarantee swift movement of people and goods through a modernized rail, aviation, and marine transport. I have no doubt that all of you are poised to work tirelessly to improve the lot of Ghanaians in your respective sector based on your experience and your competence. I must, however, remind you of the same caution I sounded to your colleagues who have already taken office, that the hallmark of this government will be modesty and respect for the Ghanaian people. There will be no room for arrogance and pomposity in this government. The resources that you'll be working with belong to the Ghanaian people who put us in office. Those resources are not to be wasted on opulence and extra. Mampanyi Yera John Dramani Mahama ena yetie nui afeyen koye ni mo ena yenremu ewo eye dom kuma no won ba no dani onimunya for Alexander Afenyo Makenso diemu panyi ede sobo bi ebo eye special committee ya wonom so wapa won se won hwe se be ya basabasa ye esi ya roma shebedwem ebi tentam table so ne ade ase mfidie no obetimi ahwehwemu na de emra bebo ni bia no wahye ede asotwe ede amano no wase ade afutuo bi nso ama enkaye no na panyi ya wonno eye chairman eda sa committee we yanim no eye Yera Emmanuel Kwasi Bezra panyi na onmonya for Alexander Afenyo Mark atre krata tententen ede akoma mrahye bedwam achiamehene Yera Smana Kingsford Babin se won hwe no won ka bibi pa bi enkyere panyi tese wo hwe de dwumadie ya wo de na wo se wo ye ntamgyinafo nka nko benkum no so won ka nko nifa na so hwe ne dwumadie na bibia todwa sampa papa no oye baye asase wontimi nyina finfin ensechire enka nokora emfa nkyere nipa ebiemu kura no wasase ne nkomodie mu ene ne nsenka yemu no wono akasa danadi ama wono mahu se dwumadie ye de ahye wonom sase committee no wo ma akasa wonom entimi nya neutral na se wobetimi ate won ho apa ho se meye obi a megyina mfinfin anase bia menni benkum anase menni nifafa wasese so ne ban nti no woka kyerɛ Yera abamba bensa da Roma enkebe ya wonhwɛ na papa ne dwumadie no ene won nsɛm fata so obedi sɛ na obeyi na firi wo so obɛ ne dan yo wonhwɛ nya saade no yenkotie Yera Alexander Afenyo Mark ne nsɛm a wokae. With this position, recognizing that public hearings in matters like this would compromise done. But we needed to do that because it was a public hearing. Because if the person should get to the next office, the person can even look at it on his phone. And we think this is not right. In the light of the foregoing, the minority caucus formally recused itself, and we say that immediately the Speaker must reconstitute this committee by substituting the chairman, removing the chairman, Honorable Emmanuel Bezra, MP and chair of the ad hoc committee investigating the allegations of disorderly conduct during the vetting of ministerial nominees in the 9th Parliament. Abusia dom kuma no ena yekotie wonom no ewo yekrata tententia wonom so edekoma yes Yera Kingsford Mana Babin mashebedua machiamehene wabra na Yera Alexander Afenyo Markin ena odi animu etwe nkrate na etwanto so when ya pama manka masama manyima no so no eya na etwansunumu and I'm sorry your so my committee chair ya watch say
yɛwura Emmanuel Kwasi Bezra ya wo bɔ ne kwadu de akyerɛ mmarahyɛbadwuma kyiamehene no wɔno so kyerɛ sɛ Kwasi menkame wɔ bi ka ensɛm adɔm kuma no kanyina no ɛyɛ hrodohro adansɛm a no kora bɔbɔboa ba kokrampo enim nti wɔbɛsrɛ mmarahyɛbadwuma kyiamehene ɛne ne nuanom kayɛ sɛ wɔn bɔ ne bongalati mutu no nkonkoto baabi koraa. As we'll continue our work, whatever they say, through the press conference, whatever it is, we'll continue our work. That shows the hypocrisy of our colleagues, because if Honorable Abena was with us yesterday and today they are singing different tunes, the best judge are Ghanaians. Okay. No, at all. We have 7 members committee and 5 of us are here. 2 of them does not mean anything. I mean, we have quorum to conduct business, we have numbers to take decisions, and we'll continue to take our decisions. We have our constitutional mandate as well as that of our standing orders. Whether they appear here or not, we'll continue for our work. We'll show the entirety of the videos. Ebusia na chese yedra Bezra Emmanuel wono any ad hoc committee no wontitena ni no chese yedra afenyo marking kra ne dom kuman kwa wonsu no won ban bi kra nti no wo hwe investigation mo ye ntoto ano a wo mototo krampo na wo mu nti mu bi ntini so ko gina nchen ba bi na o ka sansem no a wo hu ni ti enhu ne konti no ade hye nyina emontungu na yenkwai committee ya chese ne chairman ne ho ensem etodwai ya de a wonom epa wo mu wabra enano na wotwe mu ya wada no wo hwe basabasa yo ya esiye wo mrahye bedwafo no ebinom enchen na chese yekeka table so gum na ya homa ahodo so microphones ya titibi mu na yesese ne ema no a ne hardware no na nam sa yo so nte no empanyifo epa sa bedwako wesei na wonom etotototo woma na wogidi se wo hu niema ne nsem ahodo ekoso ne nyina no na wabisa na wagye adanse etrodo wi a wo hu asem ne pomesi bre na ena no ya wada ena chese asem ni si ye chi wo mo ye ntoto ano no ena wode wani kire mu wo brahye bedwane ye ono won kwanta north ye rajon oti kwabna bresia wono so kire se ne ekoso no de na nya kura na sobuo kehire kase ne nyina da wo chechira no de kwa akoso ye wura Alexander Fenyomakin edom kuma no ba no deni wo se panyin ntrafie masefo emfo panyin ya betrafie ama enkwadare na nka no so no ye bua na kanwefo a udi empemu da wo kura na ebedi nka de yensa atene wo so wo se sen wo ka akosie wo hwebra na ye wura Fenyomakin wo bia wo ye panyin wo be hwe na wo ma na se wo nuanom a wo wo ho a wodi wo manim no wono mo ye niema bia wo be ka se o munya de mo ye no betia wo mu no wose panyini de waye ha na wo hwe wo mu se ya ena ne nsagu ne ho ena cha se waye ohinte de akire ena wo hye wonum kutupa sa amon kata ebusu ngum mun sese ne ma no munye dede na sa sobo we se nyina no ya ade a yewura no de boy Fenyomakin kire se de yakoso no nyina won de wo hu ni se yewura Fenyomakin ena na ete kire sa basabasa ye no etodwa. This is a simple and straight matter. All the things that happened that day is or was caused by the minority leader. Why am I saying this? A leader who watches or stands for his subordinates or members to vandalize, destroy public properties without uttering a word, without stopping them, is as guilty as the members. Ne ayati ne kan wono ne mrahye bedwane ya won kwanta north ye rani monyan for John oti kwabna bless na ono so ne de yetie ye no na wo hwemu a na posiga mrahye bedwane nso ladi ayamba wono so so kwokire de wo hu ye de kire ye na ne de a wo kanyina ne se sa ya wada no January 30th no de akwaso ye mrahye bedwam basabasa yo ba ye na ye keka ne ma bomu na ye tetetete nhomemu ma konso ahodro mfidie ne nyina da ene na ye dede wo ho no wo kyerɛ sɛ de wo hu ya wo no so de etudwa no ene sɛ yade a de akɔso no na enye na so ne nyina mu no yade a wo behwɛ sɛ wo no so de wo hu ye kakra no wo beka de akyerɛ mrahye bedwamfo no dom kuma ne sɛ na sɛ wo no mu abre ena sɛ wo no mpɛ sɛ wo mbɛ yade no eno ena enam so enti a wono meye sa niema no yenko ne yenko tie ewura anase owura ayamba emra sesia na de aka ne yemfa nto aso swearing, I mean use of unsavory words and all those things
started. You are an NDC. You will see. We will deal with you. If you are a whole host of words. So I stood up. I said, no, you can't go that way. You can. What is the problem of this lady? Please, you people should stop this. Now, I was also trying as much as I can to let the leader understand that as a leader, in fact, I made that statement to him. It's just that maybe my voice was not loud enough. I made that statement to him. I said, as a leader, you are not supposed to go that way. Don't be attacking the lady. Well, I have not seen what the lady has done. Ebusiana chese pusika no shebedwani ma min monyan for ladi ayi ayamba ena yetie no no krampo de ene sobo no na chese minority chief whip penyipa no de wotigi takra wogem de ma edom kuma no monyan for franka no don prince awama doji ma shebedwani ena wo chese ono so na wo hye ni nuanom nkura ne amotete homanimu mukeka ne mamomu o chese de ono so hu ye no adanse trodo ena wodi a wode ekoma eye ad hoc committee se be ya won so won hwehwe mu no bibia betimi akoso de ama wonom na yenre mu ewo ahafo na wo hwe Islamic communities ahodo mekire enkronkro ahodo ya wonom so nanano muslimifo womo so so eye hododo na no womo ena ekasei womo kire sa abosobode ne sembo na obde ma aban no ekyese afibie dura eyade a wotietia wonam wachi ede wodi kyeremu ewo meka se beye obetimi akwakwobom paye ede a kyere komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam se beye a won paibo ebedru nanim ama watie won sufra ma abrabo asomdwie ene enkankro etimi aye wonum edea no wakyerese na wokwa sika ya wonum tua ne sa hyentuade no 75,000 Ghana cedis na 750 na womu etua na wase ya kasa ya no aban na ya dom ama wo hwan sika no so ama ababedu 62,620 million na no na wo kire sa aban na ye bi papa wani so beifo ba na nani nso ade enti no de wa ye ne de wo sa abasobode na enam sayo so ama wode wani ekiremu ewo eye muslimifo ni nyina so akache ya wonom wo afomantem ni mu a Alhaji Ahmed Unus Mohammed wono ejina ni nuanom nyina na mu ama wode asidarempimo siedu ene de ama aban no ndefi da kasiye Allah subhanahu wa ta'ala ma yasum ewo Masjid al-Quba ewo ahafrojina capital goso na nkamafo anaje kasiye edi maye sandewi na anaje kasiye ne sen edesoriya edinse yewura His Excellency John Dramani Mahama edda kramuni dia kuma se Allah etun nsema obakọ ene Mecca akosum ayekronkron aba na nane bone esun dodo na ma ya bamu bui na Allah subhanahu wa ta'ala His Excellency obo aprono ode tuyenim se Ghana fo nyina nim se oba obache ebo no so nyakopon so amana nyansa o amana honde ebo na ye 75,000 no ono oba no ampa ode akọ 62,000 Ebusia ni awakasa ye nidin ene Alhaji Ahmed Unus Mohammed afo mantam ne mu nyina da wono ene eye chief imam abedi ekire ya wono ewo ho ene ene no ebo enkomoyi yeto asem no so na sana no ma yenhwe na yenfa we entwem Sompa TV Sompa FM panyimfo ekirese ye na de hye ne yadofo nyina ne yahwefo yetiefo ase se ye ba ye konfie miense ne ye bebo ye sesen wo so ame no moje ye mfe so ma bibia koye na wo mo kirese ye da ne ye ho de afri so ame na emom Sompa ne de eye Sompa dada na eye nsempa dada no a eye neema padada no a na ye kura mu nte no ye de ne kiremu ewo ahwia adabraka baby a 21st clinic na kache no ewo no da kro ni mu asoro ope na ye kwa akoto ayedwumede so owonte no sa wo ope ye kira kwan Ministerial free nyame ya adom a
na watwe ebesim no 12 February ekosi 14th no na hwehwe ya ha no wanhu ye ne a na kyase ye bu ye ketemo ekwa yankasa ye fie nti no we ni asem wampanyimfo se me fantom anim wo penkyerkyeremu bi asiase afre 0272 660 721 0272 660 721 and 0207 156 609. Yankwa na mpanyimfo asem a wɔkachira yɛsɛ udi koda no sɛ unya sompa mesro ye di dwuma manimdifo no me riska ne maw na bibia so enkoye sɛ bɛya ubenya sompa tie no wanya sompa so etimi ahwɛ na wanya akatua pa 21st clinic yɛsiatica expert wada roma wase emisa wo ebia usisi achintini ye sanwafa oto ase efa wo nai ho na kwasi wo namro mu ho no wo de ane twetwe ya wo ya anase tutu wo sisi ateka yade no no bi wo krampa na oto ase eya wo ya wo tunu mu ankasa no te se ya obi e wo inside wo wanko ani ayasa bia ya wo to ase a wan sorosoro no bretia wabi ena odi to sa yade no ase yade nka ye bi yada ha wo efiri uti so kopia mo bora no so no di dru ho a wo behwe na wabo ye massaging o scan e laboratory test ahodo no nyina so no wo ye bi wo ho na machine treatment nso e wo ho na wase wad na ne kire mu e wo Europe abrochime mu ofiri ho no okọ South Africa ema eye wono mo Johannesburg Zimbabwe ne Swaziland nyina enya won ho faso wo wiye no wasa baga na hasenum na wo se yenka nhwe ade hye nyina sansem de no wo mo sa de aba Europe ho wantimi ansa yade na awie nkofo fra na efrente no e wo se wonom timi sum wo mu eto mo sa kire mu e wo Europe eno nti wo pese wo mo behwe wo a wada Roma Fabei na efro mo book appointment se be yampo fia na se ko bi munhia ye bia bi na pese oba ho na se e bia pese wo ba won chen a obetimi abegia ayo asa wasa kwan so 0244 915 116 0244 915 116 ana betimi afa clinic number no eno so ye 0540 311 na sembi sebia wo pede afo apomden ho no yetimi eya no ede amount ewusia yenkɔ wie nsɛm na wadwo so abato mpɛso so asante mantama senom na ɛma ano boaboafo ya wono so ɛwɔ MPP amanyokuo no ma wɔmpɔtam ho no wono so ede dwumaso bi no monyafo vida boatin ne nyina ene sɛ wɔkyerɛ sɛ ne da so ansan ye be ma hwe ase age na wie ya no no be ma be hwe ase mprenso na so mprenso so no wɔbɛsɔre agyina ne na so ene na MPP akɔ opposition o se enkyerɛ sɛ bi amanyoko no wɔn ma hwe ase da ne dent ne da so ho nti no wɔn keka wɔn ho nka wɔn ho mu wɔn nyɛ adwuma so ɛmfa mprese bɛya 2028 ɔbɛsan etimi aboawura aban no emu ehuni ye sɛ ja ye wi putoi na me ma no ye adwuma adwo so de ye adwuma sina afia no ehia wo se me frɛ ma no na me hyɛ wo mu nkwan ne ye hu me sɛ wo mu sɛ ye lose de na so ye lose sa esan sɛ wa wo hwɛ akyire ho de ɛkɔ so a ɛte sɛ de ɛte aban mu wo ye hu ne ye sɛ NDC fo no ye nkɔfo na nkɔto na ɛyɛ kasa ye nsiesie ye besiesie kasa nyankopɔn ye yadom na ye siesie a ye gidi ye sɛ ye bɛsa afa yakonya atena so no for years esan sɛ ye hu ne ye sɛ dwuma ye no sɛ nye asɛ watimi wakame kakra bi a eka aba no ke yanko opposition Ebusiani eti ne nkenyo no monyafo vida boate wono ne MPP women's wing no womo so penya wotua wo mu anadwo so abato mpasua so na yekɔ ekotie no yensi asenom na yenchia mo pii ewa achimemu medin do ohene ire maame ekua yeboa asia mabronya yewra sante yeboa Benedict yesemufo panyin yefa sedama mampike wo chinchin fidie no from ademame afe Kelvin na afe sofo Benjamin na eye azuka wo so na boa ya social media handles no enyina da utimi ehwe yen ewo ho na yefa sedama Mr Dave na ekobeje sesempre bema wo na hwe Sompa TV MC a ho ma ye ne a utimi ehwe yen Facebook ene YouTube for mo amode mo messages ba ene nyina so yeda mo asekwadwa Sempa Furniture Works yeda ase papa edum kumase na wo Blazer San Asante Mampong 2 PM no wono so de ne de eba delicate so yeda wase sule drama
Kwani enso yɛda se mu a mo hwɛ nkae ne nyina nso aseda enka mo yɛsɔre adwaso madwumadi nkae no afiri hɔ na memfa ya akɔkɛseɛ ma me ankasa me wɔ fanimpɔn me wɔ fa baako pɛ ya waka ofa kwaku entry esra so bretu abusua panyin ho kani atofom ne na ye nom na chi sikasa na yakora no chi kura krenti no mema yakɔ ne hyɛde ofa ye nhia wa wo ye japre kopɛ awurade nka ho na wonkyekye owre na wonsom ye dase papa ne nea wo ye ma ye ni so pinti ye ba ne nyina ya beta wo cha de hye ya no mabegya na yetimi asie ye maame no so kura na bibia koye pike ye nkwa